Premtobre Kasee na ogusa wo share ewo Adom TV so no yento yensem no so watoye mantam no emo na Apinte traditional area na nanum ahemfo wo honom atena se e de hyehye yegu akwamu a ahensam asori no wo hwe no aka na asomdwie aba Nananom ne omanfo a womo Apinte e de niema egu akwam se ne mentim ho ase a ekoso ewo ahemfo entem no ebebrase abra Apinte Traditional Council eyi nana kwesi blay a ono na sese wo begine mu aye ohene ewo Apinte eho na nana Dr. Adakwa Bediako a otoso mienu a oye Apinte jase hene e de afutuo ema omanfo se womo enhwe se womo ebeka womo ho abom no mo jai manso sem a ewo ahene mu se ne mpuntuo ebeba empatem ho and then they Apinte history for very in do soon what 80 years above Apinte the Biagam and mansion in the district and I'm not any see a processuka it's a high this is here for Atuban this is Apinte Bano. There will gate to be gate and then gate getting to efficient and now program board to see and bar so be for an over so be for bar now a rotation I in the Ohene asese ono na ehwe Apinte divisional area nana kwesi blay enso edin semse na tudwa Uhwe krom ha awodua ne ne ewo yempesu asoso. We have a lot of branches. And before say the youth no any adwumaye. Adwuma no wa ha because a good to started wa ha there. And automatically say to me yes a good day no adwuma. Adwuma ye nananoma ye. Ye nananoma no banjifo. Omo kwako. Baabi ye nananom kwako nyina ye baabi esika wo. Enti yenso ye beso so. Mabey. Emrante. Unim say go first. Anglo gold. Omadi asase a sabe ne ye galamsey wo so ye de hwe ye nananom ye de hwe enuanom adwuma ne hian ya bey ekwan bia nam so nananom adaroma ye nyina ebom trede ye kɔ go first anglo good empo old preacher de da ho no omama ye bi ye ne ye dom ya ye adwuma nananom anya bi di aka ho mpaboa so tete nananom agudie ne wai ye besre sa anglo good ni go first abasa omba begede a yes, you are more quiet because gold, abandia. Yes, only a vessel.